Abusuafoɔ, yɛama mo aha ma mo akɔ aba ɛberɛ so sɛ ɔman mu ne amahodoɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa no awia yi ɛwɔ Sompa Television soɔ no. Abusuafoɔ, yɛba na yɛde ba bɛsom wɔ yɛka mo sɛ wote yɛn ka wɔ Ahafo ɛne Bonoma ntɛm no mu a, aha ɛyɛ Sompa 90.98.7 FM, Sompa 98.9 FM mum, Sompa 98.9 FM. Ɛna sɛ wowɔ Bono East mantam no mu a, sɛ yɛ Techiman, sɛ yɛ Nkoransa, sɛ yɛ Kintampo, abusua, Sompa 90.7 FM ekuta yi mu. Ɛna wowɔ Asante mantam no ne mpɔtam mu a, Sompa 93.1 FM so so ekura yɛ mu. Nsɛm no yɛde bɛ awia yi na dɔɔso na napɔ so napɔ so nie. Adanse Asokwa mmarahyɛbadwani, Honorable KT Hammond, ɛde ato dwa sɛ sɛ ho bɛhia sɛ ɔman no yɛ biem ɛma nnuane bi wɔ nom a yɛma kwan ma ne ba a, wɔn ebetu saa anamɔn no. Ɛsɛ sɛ aban no de ɔhyɛ soronko ato nneɛma bɛsɛ 25 bi so a yɛntumi nkra ɛmfa ma ɔma Ghana mu, na adehyeɛ a wɔn kra saa nneɛma no, wɔn nso bo afu paa. Ɛna NPP mmeranteɛ ne mmabaawa bi so so de adesrɛdeɛ akɔ akɔto Assin Central mmarahyɛbadwani anim, Honorable Kennedy Kwame Akɔmprɛko Agyapong, sɛ wɔnya akokoduro na ɛnɛ ne kyerɛ yɛ a wɔntene party. School Placement System 2023 deɛ no, Ghana Education Service wɔn de krataa pie dwa a wɔn kyerɛkyerɛ nsa bi mu akyerɛ awofo. Abusuafo, yɛde bɛkɔ Dunkwaw Ayamfere ne ne mpata mu ntete a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwɛfo apono so awie yi. Ɛne sɛ yɛsi owura bi akɔtɔn nipa ama apolisifoɔ akye no ɛwɔ Dunkwaw ne ne mpɔta mu. Yɛbɛkɔ hɔ ne yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ. Na mmarahyɛbadwa fie nso, Criminal Offences Amendment Bill 2022 no, dɔm kaseɛ no de aba sɛ mfomsoɔ biara ne wɔnom amampanyini wɔayɛ ɛwɔ ho. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakɛkɛ sɛ yɛne ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara na awia yi yɛba no yɛde aba abɛsom woɔ. Yɛmfa seda ɛma nnwumayɛkuo yi. Ɛyɛ 21st Clinic wɔ the sciatica expert so wɔ Cyber Clinic nso aka ho bi. Cloud internet nie, the fastest internet in the world. So mpa akyɛdeɛ yɛgu so ada yɛ a yɛagyeɛ nti yɛkae mo sɛ wonya mfa wode ama ayɛ a na wode aba abɛka ho na adɔɔso. Afei Dr B ɛwɔ Tano so Apatrapa new site hɔnom a Mizo ɛne 5G drink nso ɛta yɛkyi. 3 Herbal Center, wɔn na de 3 Eco capsules aba adwama so o. Tabita Clinic nso sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ wɔku ada biara ɛsekyerɛ yadeɛ ne prostate yadeɛ no, wɔhwɛ na wɔadi ho dwuma. Wei no nnwumakuo ahodoɔ a wɔn adom so yɛasene a yɛde awia prɔmto bɛka seɛ bɔ yi ɛba abɛsom asomfo no yɛ mmienu. Medin ɛne Akosua Agyewa Akɔdeɛ Boaten mene. Nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga. Nsɛm no nie. Abusuafoɔ, yɛhyɛ aseɛ deɛ firi mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyeɛ wɔ Adanse Asokɔ abatɔ mpasua so a ɔno akorɔ no asa so yɛ soafoɔ a ɔhyɛ ɔman Ghana adwumayɛ ne mfididwuma no ho nsɛnsɛm, yɛwura KT Hammond n'atenayɛ sɛ deɛ ɔno ara na ne nam ho apa so ne nyinaa ɛyɛ krataa a wɔde akɔ akɔdan Ghana mmarahyɛbadwafoɔ sɛ ɔmo nyɛ ntotoyɛ na nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛnɛ ne kyerɛ yɛ a yɛnsi ho kwan sɛ obi nkɔ sesa bi mmɛgu ɔman mu, ebi te sɛ taalia ne yɛfrɛ ne Indomie ne adeade no. Ɛ baabi a ɔman Ghana yɛn nyina duro yi ɛne baabi a Otwadi Ampo Nyankrompɔn ne ɔman Ghana wɔsrɛ yɛ aba abɛduro no, ɛdi kwan sɛ taalia nko adeɛ yɛma obi kwan sɛ wɔnkɔ sesa bi mfiri China ne India ne Turkey nom ɛbɛgu ɔma yi mu. Ɛno akyire, margarine o, margarine no a wopaa no wobɛwɔ mu na ade afa mfimfini no, yɛsɛ Ghana deɛ no nyɛ dɛ. Ɛno nti amanfoɔ kɔkra de firi China ne India nom ne Togo nom na ɛba. Ɛno nso so papa de akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim sɛ ɔmo hia tumi na ɔmo de asi ho kwan. Cream crackers ne biscuit a abusuafoɔ yɛyi wie yi, ɛno nso so na amanfoɔ binom ɛkeka sɛ ɛno nso so ɛka ho. Ɛna mosquito coil, mosquito coil o, mosquito coil a yɛde ekum ntontom, ɛno nso so yɛsɛ Ghanafoɔ si yɛntumi nyɛ. Ɛno nti agye si ekotwa ne China ɛne India ne Turkey ne Togo ɛne Nigeria nom ne yɛasesa de abɛgu ɔman yi mu. Ɛno na mpanimfoɔ de krataa akɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim a mmarahyɛbadwafoɔ ahyɛ aseɛ edidi ho nkɔmɔ ɛhwɛ sɛ ɔmbɛgye atum o. Na efiri na ɛkɔ no, saa nneɛma no nyinaa yɛsi obiara ho kwan sɛ ɔntumi nkɔfa bi mfiri obi man so mbɛwura ɔman yi mu. Na ɛno na amanfoɔ ahyɛ aseɛ bɔ ho bena sɛ anammɔn wei a yɛretuo no, sɛ yɛanhwɛ no mmienu mmienu ne yɛpepere yɛn ho ne yɛkɔsi saa nneɛma no ho kwan a, wɔanhwɛ yi a na ɛho daakye ɛkɔ akɔyɛ dene ɛma ɛho ɛba abɛkɔ atwee sɛ tete hɔ nom ba pa ɛwɔ mma yi mu. Ɛno. ne Adanse Asokwa mmarahyɛbadwani a ɔno akorɔ no a ɛsa so yɛ soafoɔ hwɛ mfidi nnwuma ne dwadie ho nsɛnsɛm soɔ, Yɛwura KT Hammond, akasa de afa ho sɛ anammɔn a wɔn tuo no, wɔn ani tetɛ hɔnom sɛ bɛduru baabi na sɛ wobɛhia sɛ nneɛma no wɔma kwan ma ne ba a, wɔbɛma kwan ma aba, na mmom ɛnkɔyɛ sɛ bum ne yɛakɔtwetwe saa nneɛma no nyinaa abɛgu ɔma yi mu na deɛ yɛyɛ no ɔman no muo no na sɛ ɛyɛ abɔ yɛ so a, obiara mpɛ akyiri kwan mpo na mpɛ sɛ obi akɔ akɔtɔ bi. Ɔnabo KT Hammond ne nkyerɛmu a wɔde ma yɛn anie. Total import bill for the country, I think in 2021, was about $13.6 billion. Now, out of that, it's a list which is not, this is not the entire gamut of the items on the import list that we have been concerned about. There have been about 50 items on the list. And this alone constituted about 34 or so percent of the entire imports of the country. Fast forward to last year, was another close to about $12 billion imports into the country, and some of these basic items. Straight from the pandemic and all the crisis, everybody seems to be aware in the country. We thought that something strategic had to be done, something fundamental had to take place. We can't just continue doing old things and expect to get any different results from what have been going on. So the thinking was that, look, the NPP government in coming to government, taking over the reign of power, had said that we intend to transform the economy. We're going to transform the economy on the back of industrialization. We're going to develop our economy. We're going to go move away from the Guggisberg, the economy that hitherto we've all been used to transform it. How do we transform it? You don't transform the economy on the back of massive import of almost everything into the country. There has to be import substitution. Abusua, ntiɛ no no wei ɛyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ wɔ Adanseɛ so kɔ abatɔ mpasua so, ɔno akorɔ no a ɛsa so yɛ soafoɔ a ɔhyɛ ɔman Ghana dwadie ɛne mfiri nnwuma no ho nsɛnsɛm na no wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛde akyerɛ ne sɛ sɛ ɔman Ghana yɛse yɛkɔ yɛnim na yɛpɛ nnwuma pɛ mpuntuo a, ɛnyɛ tikya kɔ abota berɛ so na nti kodwo wɔ hɔ a na mekɔ afie akɔbi gɛɛse a ne yɛyɛ nneɛma no a ne yɛbɛkɔ so atena mu a yɛbc no a ne yɛtetim sɛ ɛyɛ deɛ wei ɛne yɛde tete yɛn wei ɛne yɛdi anim. Wɔ sɛ yɛsesa yɛn nsa, yɛsesa yɛn nsa no ebi ɛne sɛ yɛhyɛ aseɛ na saa nneɛma nneɛma wei no yɛbɛsi ho kwan sɛ obi nkɔkra bi mfiri obi ma so ɛmɛwura ɔma yi mu bi. Wei ɛyɛ ɔpanin KT Hammond ne nkyerɛ mu. Ɛwɔ saa asɛnkɔ no a mu no, wɔde hyɛ bi a wɔn kra saa nneɛma no bi de bɔ ɔma yi mu nso akasa. Wɔn kyerɛ mu sɛ nokwa sɛdeɛ ɔsoafoɔ no ka no ɛtɔ so mu san sɛ aman bi so ayɛ ama no yɛyɛ. Wɔkae COVID-19 berɛ no muo no, Nigeria man no de si wɔn yɛ sɛ nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔnom anyadeɛ bɛma kwan na afiri Kwasi Buroni kurom abɔ wɔn man no so, nti wɔn mu ankasa di wɔn deɛ ama no a yɛyɛ nnɛ Nigeria mo egyina ne nan so yie paa. Na awɔ no na nka ɛho hia sɛ nka aban no ɛwɔre saa adeɛ wei ba saa no, wɔne mpanyinfoɔ hyia titiri no, wɔn mu a wɔkra saa nneɛma no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛhunu wɔn anammɔntuo no sɛdeɛ wɔn bɛtutu no afa, san sɛ kɔba no sɛ no a ayɛ no akɔ akɔ akurufa so so dodo. Nti wɔn mu a wɔayɛ adwene sɛ wɔn kɔ akɔkra n'asɛ mpo, wɔn mu a wɔde nkan kɔ Kwasi Buroni kurom a saa nneɛma no wɔn kɔ akɔfa nyinaa no, ɛyɛ na ɛyɛ abɔ wɔn so. Na Alhaji Mohammed Masheed, wɔn no ɛkra nneɛma de firi Kwasi Buroni kurom ɛbɔ wɔn Ghana mu, wɔn nso mpakaseɛ di nkɔmɔ kyerɛkyerɛ mu deɛ nti a wɔn nso ɛwɔ ho haw kɛseɛ. Ghana yɛwɔ asase, especially the Volta Region, Oti regions and the northern regions. Yɛwɔ asase bebree. Ɔho yɛbɛtuma yɛ kuafo pa farming na yɛ afidi nation no, but sɛ ɛyɛ gradual process. Ɛntumi just ban maybe rice importation completely within one year. No, yɛyɛ saa, maybe problem bɛba. But the best way is that yɛnyɛ no step by step. Wɔn ti sɛ maybe sometimes government may make a proposal sɛ maybe wopɛ sɛ wo import a, ma yɛnyɛ no sei, maybe Wo deɛ tɔ local rice no maybe 50% na wa import 50%. So gradually, in the next 5 years, Ghana yɛbɛtumi ayɛ farming na yɛ feed the whole nation and even export. But da biara yɛ importing, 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 meaning that local farmers deɛ, we will never grow. We will never grow because as I'm speaking now, we have produced plenty rice but no market for it. The processors are also complaining sɛ who processor, no market for the processing. So gradually our own industries are dying and the farming business, we are becoming discouraged. So saa initiative government pɛ sɛ wɔn taking no a, ɛyɛ very good initiative. Wo pɛ sɛ wɔn import a, then tɔ biribiara ɛwɔ Ghana. Maybe all the rice in Ghana should be bought and then the processors will produce. Ɛno akyi no, Ɔwura Bernard Ntrakwa wano ayɛ titenani de ma Vehicle and Asset Dealers Union of Ghana. Wɔno nso kasa kyerɛ sɛ abana no motuo no na nka wɔsɛ nkɔ ne mpanyimfoɔ asi ho nkonnwansa. Na ɛyɛ Vehicle and Asset Dealers Union, yɛ minister yi ɔyɛ sɛ ɔbaa yɛn nkyɛn na yɛ pa akwanya mpo yɛ akɔ akɔkyia no na afei yɛ yɛbisa no n'ani so ade bɛsi ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, yɛyɛ letter da hɔ a minister ɛmma yɛn audience sɛ yɛmmra ɛmmɛkyia no na yɛmma n'akɔ aba as a new minister. So ehu eti sɛ wo wo bisa sɛ ebi a yɛdwen ho sɛ na ɛkyerɛ sɛ nyɛ ade a consultation biara koraa kɔ so. Ɛno ara ne sɛ minister aba abɛhu sɛ ebi a document bi da hɔ nanso ɔpɛ sɛ ɔyɛ implementation. Sɛbi yɛkɔyɛ ne saa na ɛde ahokyerɛ bɛba Ghanafoɔ so. Ɛyɛ a na yɛfii sɛ sɛ ebi wɔ mu a nsɛm ne ba na sɛ union mpanyinfoɔ na anaasɛ union no sɔre sɛ ɔkasa a, ɛyɛ sɛ yɛ adwuma ɛna yɛfi sɛ ebi a yɛ adwuma bɛgu. Daabi o, ɛnyɛ adwuma yɛ bɛgu, ɛyɛ ɔman ne yɛkyekyere. Yɛn yɛ ka ho bi, Ghanafoɔ ka ho bi, eti yɛn nso yɛagye ato mu sɛ yɛbɛboa Ghana ama Ghanafoɔ anya cars ɛde adi wɔn mu dwa ɛna wɔn de ayɛ wɔ adwuma no. Sɛ yɛhwɛ na sɛ biribi ba na sɛ ɛbɛha Ghanafoɔ a, ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛtumi sɔre gyina na yɛkasa ho. Deɛ awoka yi, minister ɔne yɛn ɛnyɛ stakeholders engagement. Mekura nsɛm no bi wɔ mu a mente aseɛ sɛ woka car, motor car ɛmu deɛ he ɛna woka ɛyɛ brand new ones bi ka ho anaa anaasɛ used cars no nko ara ho asɛm na ɔmo ka? O te aseɛ, yɛhu sɛ brand new ka ho, sɛ ɛyɛ used car, if we don't know. So eti nka ne nyinaa no ɔsɛ ɔma nkyerɛmu na ɛkwan a yɛbɛfa so a ɛmfa ahokyerɛ ɛmma yɛn so na ɛmfa di nkɔ ɔman Ghanafoɔ so. Ɛno ne adeɛ a na nka ɔsɛ ɔyɛ. Ɛno akyi no, national chairman de ma Ghana National Poultry Farmers Association, Ɔwura Victor Ɔpon Agye nso kasa kyerɛ sɛ wɔn de wɔn ayɛ krado sɛ biribiara mu no ɔmbɛyɛ bi. Yɛhia sɛ yɛde nhyehyɛeɛ bi gu kwan sɛ, okay, sɛsɛ yi no, wohwɛ nkokɔ ma a, nkokɔ a yɛ import ba kuro no mu a, it's over 600,000 metric tons, but ɛyɛ sɛ yɛde nhyehyɛeɛ gu kwan mu a ɛkyerɛ yɛn sɛ this year yɛyɛ about 20% of the 600,000. The following year ɛbɛyɛ 30%. Eti ɛma yɛn ho about 3-4 years a yɛbɛtumi de akora mu nyinaa, because ɛsɛ wei no esi yɛ mu, esi yɛ mu nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛsɛ yɛde gu kwan mu ansa na yɛtumi ayɛ sɛ ɛma no. Nti na meka sɛ ehia paa yɛ sɛ yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ na policy no yɛ yɛahyɛ mu kina, because akokɔ ba no a ɛyɛ no yɛn no no ɛho bɛhia sɛ yɛbɛ produce ne nyinaa ɛwɔ ha sɛ yɛn fɛ bi ntɛm a. Nti wei no ɛntia no sɛ poultry nko ara no ɛbɛtumi a create over a million jobs. Unemployment ɛde bi a ɛka ho asɛm no, let's give poultry a chance. Ɛyɛ nyinaa nka esi mu nyɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛ use poultry no to change the dynamics of the economy. More so, sɛ yɛ start sɛ yɛyɛ wei a, the pressure on the foreign exchange no will come down. Sa $600 million ɛyɛ saa akoko bi ne nyinaa no ɛbɛma ɔman ɛho apere. Nti yɛ deɛ yɛayɛ krado, yɛda abɛɛ ase. Ɛmmom no, ɔne yɛn hyia at poultry farming. Ɛyɛ nyinaa yɛn nso yɛnkyerɛ yɛn adwene wɔ ho. Yɛmfa ɛkwa yɛn yɛnhwɛ kwan pa a yɛbɛtumi ayɛ ama Ghanafoɔ nso anya ɛnam a ɛyɛ fresh adeɛ, ɛnam a ɛyɛ healthy, ɛnam a ɛyɛ tasty, ɛnyɛ nkokɔ a ɛgye fridge mu over 5 days no a da biara no ɛretwe ogu so no. Yɛyɛ ready, yɛtɔfoɔ no nyinaa nso, farmers no nyinaa ayɛ ready. Sɛdeɛ na kɔnko ka no, about 80% kura yi sɛ akokɔ biara na ebu. Nti wei no bɛboa ama asa apagya poultry adwuma no na Ghanafoɔ nso anya nam papa. Abusua no, yɛte ne nka yɛwura Victor Ɔpɔn wɔyɛ national chairman de ma Ghana National Poultry Farmers Association. Abusuafoɔ, egu so ade mu gyina ɛyɛ dwadie ne sikasɛm yi aho ne yɛkɔ ahoma no so ne yɛne ɔpanin Godfred Bafo Bɔne akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Wɔno ɛna yɛ twɛtwɛfoɔ panin abɛdi akyire ɛde ma Soame Spare Parts Dealers Association foɔ. N'ano ada mobɛka yɛ ɔsoafoɔ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ ɛde sika yɛde bɛbɔ ɔman kronkron Ghana ho bra afe a yɛkɔ akɔwura mu no ne yɛkɔsi bere ne ka ne sɛ ɛyɛ budget no ɛkɔtɔ mmarahyɛdwafoɔ. mmarahyɛbadwafoɔ anim a mmarahyɛbadwafoɔ ahyɛ aseɛ ɛbobɔ ho di ho nkɔmmɔ ahwɛ de ato mu agye ato mu no. Yɛtete sɛ yɛsɛ so ame spare parts foɔ no ɛne spare parts dealers nyinaa ɛde ɔmo asɛm bi kɔtoo Finance Minister anim a wampɛ ntie mpo, ɛne mpɛ sɛ budget no wɔde aba abɛhyɛ mu no. Ɛne yɛkɔ ne ɛne ɔpanin no akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ no, yɛbusa sɛ wɔn aba mu abu a wɔn ɛregye mu anaa, anaasɛ bi a wɔn ɛwɔ anamɔ bi a wɔn mo ɛretu. Ɔpanin Godfred Baffoe-Bonnie, ɔpanin, wote yɛn ka awia yi, yɛ mo aha, ɛmo akɔ aba o. Megyimi so aburu. Mɛgyima di sɛ wo ho yɛ. Nyame adom o, ɔne mo mpaebɔ. Na mo asɛm paa ne sɛ yɛate sɛ yɛse Finance Minister budget no ɔde kɔtoo Parliament anim no, mode mo ahia asɛm bi ɛkɔ kɔdan no a na nka mohwɛ anim sɛ nka ɛbɛba budget no mu na nka ahyɛ ase ayɛ adwuma a wɔamfi mu koraa. Mo asɛm no na yɛde asɛm a Ɔpanin, mɛda mo ase na mɛkyia watiefoɔ nyinaa ne wohwɛfoɔ nyinaa. Sompafoɔ deɛ, sɛbe yɛne mo a meda mo ase sɛ mato me nsa afrɛ me sɛ deɛ menkasa. Ɔpanin. Ɔpanin bɔ ne yei. Ɔpanin, wote me nka? Ìbàjẹ́ mi tó nka paa. Aha, ɛ o phone no ɛ aha, ma ne ma ne nhwɛ w'anim yie. Mo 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 aha, yɛni sei kama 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 kama. Ee, ɛ ɛ ɛyi wakomi ade ne so koraa ma no ati. Ɔpanin deɛ, kasa a wasɛm no ne yɛ pɛ tie, nye w'anim ne yɛ pɛ ahwɛ o o ti. Kasa kyɛkyɛ kyɛkyɛ nsɛm no mu kyerɛ yɛ why, Ɔpanin Baffoe-Bonnie. Ɔpanin, obi fira si mu ma stop no. Mo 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 mo, eti ɛneɛ kasa mi tie o, kyɛkyɛ mu asɛm no paa na ɛ deɛ hia. Mepakyɛ, ɔyɛ asɛm a ne nyinaa ne tentene tiatia nyinaa ne sɛ taxes a aban ɛde ama adwadifoɔ no ɛdɔɔso a ɛboro yɛ so. Ɛno nti ɛberɛ a Finance Minister ɛba bɛyɛ budget no, Spare Part Dealers Association ɛne retailers ɛwɔ Ghana ha, yɛ under GUTA, yɛ mɛ chairman adu, wɔyɛ operations director GUTA, ɔno ana double up as chairman of Spare Part Dealers Association no, ɛna Mr Tony, ɔno nso ne Asante Regional GUTA president. Ɛbaa sɛ yɛyɛ no, yɛyɛ no sɛ yɛtwerɛtwerɛ nneɛma bi gu so, sɛ yɛtwerɛtwerɛ nneɛma bi gu paper sɛ yɛde kɔma Finance Minister, because taxes a ɔde ma yɛn no ano ɔden dodo. Ɔbɛni wobɛ wobɛ wode ba yɛ adwene a, import tax ɛne other taxes ne VAT ne nneɛma nneɛma na ɛwɔ so nyinaa no, about 22 taxes na ɛwɔ tax component ne so. 60 sheet na yɛ use no, ɛyɛ about 22 tax component na ɛwɔ so, na emu mako mako nkono ɛyɛ nuisance taxes. Na yɛnim sɛ yɛkɔ ne nkyɛn sɛ na daroma sɛnea adwadie ne sikasɛm ayɛ den kakra no, ka ɔmmoa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ ankaa anyɛ hwee koraa no, nka import tax no ɔmo nte so. Sɛ wɔntumi te so a, ɔnsan fa benchmark no mmra. Na afei nso so nuisance taxes bi a meka sɛ nkono no ɛwɔ mu, baako yɛ almighty COVID tax, na nka onyi COVID tax ne mfiri hɔ. Ampa, mpanimfoɔ no kɔhyia no, ɔgye yɛfɛ so, but ɛkɔduru sɛ ɔyɛ budget no, asɛm a yɛkɔka yɛ biara ni hɔ a ɔka ho asɛm wante biara so, ɛna wanka ho asɛm biara, nti ama yɛayɛ very disappointed kakra. Nti sɛ no mu gyaa mu sɛ wamfi mu, nti mu gyaa ne tra anaa, anaasɛ mo anammɔn foforɔ bi a mobɛtu no n'ani kyerɛ yɛ afa ho? Anammɔn deɛ, yɛtu kɔduru yɛ a yɛante ho asɛm biara deɛ, te sɛ ho ane ɛsɛ woka asɛm akyerɛ no bio na deɛ na yɛ ebia mode petition ɛkɔma Parliament, mode petition kɔma President na mu ɛwɔ Jubilee House a, ebia na atɔ asomu ama wasom. Ɔpani, sɛ sɛ Finance Minister ogyina hɔ ma aban, as a Finance Minister, the portion na aban de ama, the position aban de ama no, ɛde sɛ ɔhwɛ finances so ne adwadie ne saa nneɛma no nyinaa so. Sɛ yɛ yɛ atutu yɛ nan kɔ n'office akɔ ka yɛ hi asɛm no deɛ, ɛha yɛ nyinaa de akyerɛ no, wɔamfactor ne in baako koraa. Nti deɛ ne yɛbɛkɔka bio, yɛni baabi a yɛbɛtumi akɔ bio sese a ɛteɛ sese. Na mmom deɛ yɛpɛ sɛ yɛma amanfoɔ nyinaa hunu sɛ, in case sɛ ɔmo ba magazine na sɛ ɔmo kɔ baabi a importer biara wɔ fika nneɛma biara ba na ɔkɔ na nneɛma no boa yɛ den a, ɔma ne nka sɛ ɔmo a ɔmo de nneɛma no bɛ kurom a na ɔmo tiri mu ɔden, efi sɛ yɛdi kan wɔ dollar problem a ɛno yɛntumi asolve, ɛna high taxes nso abɛka ho. Sabi sɛ Sɛ mo deɛ ɛnom na wɔayɛ a, yɛbɛsrɛ mo, da koro montu anamɔn mmra na yɛmfa mo mfa magazine ha nyinaa na yɛnhwɛ nnipa stores dodoɔ a agu because of these taxes. Ɛbɛyɛ wɔ awerɛhoɔ panin. Yɛadwuma no ɛregu. Adeɛ bɛkye adeɛ bɛsɛ nyinaa ɛregu. Yɛka ka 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 ɛnyɛ obiara ma ne mmoa yɛn. Yɛntɛn aban. Aban mmoa yɛn ne yɛn nso yɛmmoa afoforɔ aka. Yɛsrɛ, yɛasrɛ Ma, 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 mate wo ase. Ma, mate wo ase, na sɛdeɛ woka sɛ mo adwuma no reguo na mopɛ sɛ mo asɛm duru mpanimfoɔ anim no, sɛ moka sɛ moakɔ baako, ɔna ɛhwɛ sikasɛm so, na wamfi nti mote atena a, ɛde saa mo adwuma no nyinaa bɛgu o. Nneɛma a ɛgu papa no anim no, ebia ɛdɔɔso, woatwi ne ha, woatwi ne ha, woatwi ne ha. Nti ebia mokɔeɛ a wamfi muo no, yɛate sɛ mo nuanom binom repetition parliament, ebi repetition president no amu. Nti sɛ motenatena hɔnom yɛ sɛ moakɔ wamfi mu a, Mo adwuma no bɛgu traa o. Deɛ akɔyɛ ne sɛ ebere bi yɛbaa hɔ nom ɛm sɛ ɛɛ mo program a moyɛ no wɔ ɛɛ Saturday no Saturdays no yɛbaa hɔ nom yɛka sɛ yɛkɔsi regional minister yɛde kan de fa regional coordinating council yɛanya ho mmuaeɛ biara ɛno nti yɛ sɛdeɛ yɛde bɛfa yɛde bɛfa mpanimfoɔ so akɔ finance minister no hɔ a yɛkɔɔ yɛn nso yɛanya ho hwee na sɛdeɛ sɛ petition deɛ wobɛtumi atwerɛ akɔ na deɛ ɔyɛ ama no ayɛ adwuma no ɛno ne asɛm no petition deɛ yɛte ase si yɛ yɛbɛtumi ato yɛmene wo kan nyinaa yi saa mhm. mpanimfoɔ ɛtia yɛ form of petition bi na yɛyɛ no mhm. yɛaka yɛasrɛ yɛafa kwan biara sɛ yɛbɛfa biara mhm. ɛnyɛ Asante region nko ara o yɛate aseɛ the whole the whole Ghana president ka ho ne the whole Ghana president Guta president ka ho ne ɛkɔ finance minister hɔ trade unions ne nyinaa hyehyɛ aseɛ Trade unions no nyinaa Guta yɛ one. Wɔn nyinaa kɔɔ bi ɛna yɛante hwee no. Ne ɛneɛ wodeɛ meɛmfa wo nsi a yɛate sɛ Guta mpaninfoɔ binom bɛhyia parliament na wɔn ahyia mampanin. Yɛmfa yɛn din nni akyire deɛ ɛbɛkɔ akɔsie na yɛntoa so mfa mfiri hɔ nom wai. Yɛdase ne w'adagye awia yi. Abusuafoɔ panin Godfred Bafo Bɔne yɛ Deputy Secretary de ma Suame Spare Parts Dealers Association foɔ ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ yi. Abusua yɛtoa nsɛm no so na Ghana Education Service wɔn de krataa bi apue dwa ɛfa 2023 school placement system no ho. Na wɔnom nsɛm a wɔnom ka no kakra nie, Wɔnom kyerɛ mu sɛ wɔnom fa saa akwanya yi so yɛ fidi kɛseɛ yi so na wɔnom aka de akyerɛ awofoɔ, abaatan ne ahwɛfoɔ ɛna afei nkwadaa nyinaa sɛ 2023 ɛyɛ afe yi school placement system no aba na ɛno no yɛ kwan soronko so a mmɔfra no ba abɛfa na wɔanya sukuu mu kwan wɔ ntoasoɔ sukuu ahodoɔ mu. Enti ɛno no wokɔ abɛɛfo ntentan afidie no so a, wobɛtumi ahunu sukuu pɔtee a w'abɔfra no yɛde no kɔkɔtoeɛ. Na wɔn kyerɛ mu sɛ nkwadaa bɛyɛ sɛ 5,000, 900 ne aduɔwɔtwe ne akyire yi a wɔn nyaa ho resɔɔso firi WAEC nkyɛn yi no, ɛmu 585,797, 585,797, ɛna nnɛ yi no wɔn qualify sɛ wɔn aplesi wɔn wɔ sukuu ahodoɔ mu. Ɛnam so nti wɔn ka de akyerɛ sɛ deɛ kɔmputa no ankasa de wɔn totoo sukuu sukuu ahodoɔ mu no yɛ ɔha mu nkyɛmu 81 akyirepɔ no enum ne nsia, 81.56 percent. Na sɛ wei no wohwɛ wei no ne afe atwaa mu no a, afe wei deɛ no nkɔdaa no mmɔdenbɔ ne ade no ɛkɔ anim kakra na school placement no nso wɔn nyaa dodoɔ no ara deɛ wɔn akoma ɛpɛ. Na yɛkɔ ahoma no so. Na yɛne mpanyinfoɔ akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Owura Henry Osei Boateng, wɔyɛ kasamafoɔ de ma Ghana Education Service, wɔnom nkorabata yɛ wɔ Asante mantam mu. Ɔpanyin yɛ mo aha o. Yɛwura ma ha yi. Owura Henry Boateng yɛ mo aha o so mpɛ so nie. Ayo. Abusua yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka Owura Henry Osei Boateng wɔ ahoma no so na yɛne no adi nkɔmmɔ de afa school placement system no ho sane sɛ ɛkɔba no sɛ yɛa na abaatan no wɔn mo haahae pii. Obi sɛ meba yi sɛsɛ nso sukuu a wɔpɛ no nyɛ no na onyae. Yɛwura Henry ma han. Ɔpanyin kɛseɛ wote me nka yɛ mo ha o. Ayo. Na wɔn mo kyerɛ mo sɛ nnɛ yi no Wokɔ www dot cssps dot gov dot gh a, Ɛno ara ne sɛ wo 10 digit index number no na wabɔ de ahyɛ hɔ na wode 23 atoa so. 23 no yɛ year no a wowieɛ no, enti afe wei year no na wode atoa so. Afei wowie a, wo pin code no abusua no abɔ de ahyɛ hɔ na mmom hyɛ no so sɛ wokɔ cafe ahodoɔ no a hɔ na wabɛtumi akɔ akɔtɔ saa placement pin code no. Enti no abɔ de ahyɛ hɔ. Yɛnkɔ ani nkɔdi nkɔmmɔ. Yɛwura Henry Ɔsɛe Boateng, yɛmmoa ha o. Ɔpanyin yɛsan mu aha biam so mpa so nie. Ayo, abusua yɛbɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka Yewura Henry Osei Boateng. Wɔyɛ kasamafoɔ de ma Ghana Education Service. Wɔn nkorabata yɛ wɔ Asante mantam mu. Na yɛne no adi nkɔmmɔ sane sɛ school placement system no deɛ kɔba no sɛ yi a, abaatan dodoɔ no ara na wɔn yam hyehye wɔnom. Wɔsɛ me ba no yɛde no to he nie. Yewura ma he. Mo na ɔdaroma ho yɛ deɛ. Yoo, ɛwɔ panyin mete wo nka wɔ ha nanso ɛma mframa mu nti ɛɛ yɛ technicians ne hwɛ sɛ yɛn nsa bɛka yoo yɛn nsa nkɔ bie mu ɛ. Afɛ deɛ ɔho yɛ. Mepatɔ me ho yɛ paa. Educational system no yɛho sɛ afa na bi atwa na wɔdaroma ɛbɔnetɔfoɔ kakra no kyerɛkyerɛ mu sɛ sɛ kɔba no sei no a ɛbaatan yi a wɔde ne ba akɔ sukuu akwadaa no akɔtwerɛ nsɔhwɛ na sukuu aba sɛ bi akwadaa no wanya grade wei eti wɔ sɛ ɔkɔ sukuu wei no ne yɛ ahyehyɛ no wɔ kwan bi so kyerɛkyerɛ mu kakra ɛkɔba no sei no a awofoɔ abaatan wɔn nyɛ dɛn ankasa. Yoo medase sɛ awofoɔ no sɛ sɛsiɛ no ɛba saa sɛsiɛ no ɛnɛ na system no abie akwanya wɔ hɔ nom ma obiara sɛ obiara bɛtumi ahwɛ sɛ ɛba sɛ obiara ɛhwɛ a ɛma Ɛɛm, yɛn system no ɛma ɛso ɛyɛ den ma wɔn mo, nti obi wɔ hɔ ɔkɔhwɛ a ɔbɛhwɛ no na amma, na network sɛm no ayɛ problem ama wɔn mo, nti yɛbɛsrɛ awofoɔ sɛ obiara nya aboterɛ na ɛfiri ɛnɛ yi ara ɛrekɔ no obiara bɛtumi akɔhwɛ. Wɔn nso a wɔn annya automatic placement no, Yɛbɛsrɛ wɔn sɛ wɔnyɛ aboterɛ in selecting the school for self placement no. Nea wannya school no, obetumi de n'ayi no aba resolution centre. Ɛnyɛ force sɛ ɛwɔ sɛ kyinkyin a ɔpɛ school wɔ system no so. Obetumi aba resolution centre hɔnom no na yɛapɛ school ama no. Enti mɛsrɛ, nkwadaa no bi wɔ hɔnom a nea wɔyɛ ne sɛ ɛnam sɛ ɔrepɛ ntɛm na wanya sukuu nti, obetumi akɔtu so day wɔ baabi foforɔ koraa a wɔntumi nkɔ. Enti yɛbɛsrɛ sɛ obiara nya aboterɛ. Yɛwɔ hɔnom ma wɔn, yɛbɛhwɛ sɛ akwadaa biara bɛnya sukuu akɔ. Okay. Nti wei no akɔ akɔba no sei no a woka sɛ fiti nna de kɔ yi no, obiara bɛtumi akɔ akɔhwɛ no. Wadaroma, ɛboae kakra. Ɛbaatan na bi a na ne ba afɛ no wawie foforɔ nti saa adeɛ wei no wɔnyɛɛ bi da. Ɛkwan bɛn so na ɔbɛfa so a internet no ɔbɛkɔ akɔhu sɛ ne ba no yɛaplesi no de no ato ha? Mepakyɛw, ɔno ara bɛtumi ayɛ. Wɔn a wɔbɛtumi ayɛ no, wɔn ara bɛtumi ayɛ wɔ wɔn afie. But sɛ nipa korɔ no ntumi nyɛ deɛ a, ɔkɔ internet cafe a, wɔbɛboa no. Na nea yɛsrɛ wɔn no sɛ, Obi wɔ hɔnom a ɔkɔ internet cafe a na wɔbue na sɛ ne ba no annya automatic placement a, ɔso ɛneɛ fa school no bi ma me ba no wɔ aberɛ a ɔno ankasa ɔnhwɛ school no a ɛwɔ hɔnom no. Ɔso ɛneɛ pɛ school ma me ba no. Ɛno na ɛnyɛ. Ɛba saa a nipa korɔ no nso hwɛ school bi a kwan da mu a na ɔde wo ba no ato so. Enti sɛ akwadaa bi akɔsesa akɔ na sɛ yɛde no akɔ sɛ ɔno ara kɔ self placement na ɔba a na awofoɔ no baabi a wa wa choose no wo mpa a you can still go back and change it. Automatic placement deɛ wontumi nsesa no but self placement no sɛ akwadaa no ayɛ self placement a the parents can still go back and change it on the system. Nti yɛhwɛ Asante mantam ha no Mmeaeɛ mmeaeɛ ahodoɔ bɛn na sɛ ebia ɔwofoɔ bi wannya ne ba annya sukuu anaasɛ mpo wannya neɛ wɔpɛ no ɔpɛ sɛ ɔkɔsesa no a, wɔbɛtumi akɔ? Wɔayɛ saa nsiesie no wɔ hɔnom saa? Mepakyɛw an yɛwɔ yɛwɔ resolution center ɛwɔ regional education office a free SHS secretariat ɛwɔ office a wɔn wɔ office wɔ regional office a ɛwɔ Amakom KTI nkyɛn hɔnom no a yɛne Baptist asɔre no na ɛhyɛɛ wɔ. Ɛwɔ Amakom. Pakyɛw a wode w'ani kyerɛ Pɔle ɛhɔ nom no a, ɛhɔ no ara na yɛwɔ. Free SHS Secretariat wɔ ha sei nti no wɔn bɛtumi aba na ayi bi a ɛwɔ hɔ biara no yɛaboa wɔn ama wɔn ayɛ. Na wɔdaworo ma o, obi wɔ hɔnom ebia na ɔno nso ɔwɔ akyiri kakra, saa baabi a ɔwɔ ɔbɛfiri hɔnom ara bɛtotɔ mu aba KTI no, ɔntumi ntena abɛɛfo ntentan afidie yi so nyɛ, mekyerɛ online no, ɔbɛtumi ayɛ no hɔ ama no ayɛ yie? Mepakyɛw a, yɛwɔ yɛwɔ online ayi wɔ hɔnom a wɔn bɛtumi ayɛ. Sɛ nipa no yɛ nipa no kɔhwɛ, ahu sɛ sɛ ɔhwɛ na yɛama no automatic placement, ɛno deɛ ɛkyɛ sɛ wanya school. Nea wannya school no, ɔwɔ sɛ ɔno ara yɛ self placement. Enti self placement no ɔhwɛ system no mu a ɔmo a declare school bi a ɛkwan wɔ mu biara no ɔmo a declare a declare residential status sɛ ada sɛ boarding wɔ hɔ anaa sɛ day wɔ hɔ ɛna ɔmo akyerɛ subject areas a ɛkwan nso ɛwɔ mu o. Enti nipa korɔ no hwɛ na sɛ ɔpɛ a na ɔde ne ho ato saa school no so. But sɛ ɔhwɛ schools no a ɛwɔ hɔ nom no na sɛ Ebia ɛmmoa no a, mma ɔnchusu sukuu mfa nkɔ hɔ. Ɔno deɛ ɔmfa mmra. Na eh, online no, mo wɔ code bi a ebia obi bɛtumi abɔ no awura mu wɔ hɔnom no anaa? Eh, online no ɛyɛ code a wɔde ɛbɛgye ɛyi no eh, wei no na wɔde akɔ system no so no, ɛno no ɛwɔ hɔ. Ba sɛ obi wɔ hɔnom a ɔbɛyɛ phone so no, ɔntumi mprinte. Enti yɛbɛsrɛ sɛ dodoɔ no ara no nhwɛ sɛ wɔntumi mprinte a, wɔnkɔ internet cafe hɔnom bi na wɔnyɛ ma wɔn. Okay. Ok. Ɔbɔnyi ka sɛ yɛgyaa wɔn akɔ, afotuo tiawa bɛn anaasɛ asɛm bɛn na woka de akyerɛ awofoɔ ne nkwadaa no a ɛnnɛ yi school placement system no aba, titiriw ne wɔnom a ebia wɔn nnya nnya wɔn deɛ seesei ano? Yeah, nea mɛka ne sɛ obiara nya aboterɛ. Ɛɛ. Ɛkwanya wɔ hɔnom ma obiara. Yɛwɔ wɔn a wɔkɔ sukuu afe yi no yɛ wɔn a wɔtwerɛ BECE no. Ebinom nso twerɛ private candidate BECE, wɔn nso ka ho bi. Yɛwɔ nkwadaa a wɔn nso afra sɛ wɔn ankɔ sukuu a wɔn wɔ fie afe yi na wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛkɔ. Enti efi 2020, 2021, 2022, nkwadaa a wɔn nso wɔn antumi ankɔ sukuu no a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛkɔ no nyinaa akwanya wɔ hɔnom ma obi biara. Enti mɛsrɛ sɛ seesei no awofoɔ nya aboterɛ, mma wɔn nrahye na yɛnhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ akwadaa biara bɛtumi akɔ sukuu no bi. Ɔbɛ hmm. Yɛwura bɛdɔ wo ase ne wo berɛ ne w'adagye. Nyame nhyira wo ɛ. Yo, mate. Abusua nea ne ne bɔ nkɔm. Mboa ma to aso ɛ. Bɔsua ma mentoa so a. Yɛda yɛn ho aba ne mmom yɛmfa aseda ma 21st Clinic nom yɛna wo no mu ase. 21st Clinic sɛ ba no sciatica yadeɛ sɛ ntini no a ɛfa ɛyɛ wo sire no mu a de kɔsi ɛyɛ wo nampɔ no so ɛtwetwe wo a wode w'ani kyerɛ yɛ branches ahodoɔ no mu nyinaa yɛbɛsa na yɛtu aseɛ de ama wo. Frɛ 0540311311 na yɛbɛgye wo so. Mizo ne 5G no yɛgu so a yɛnonom. Woyɛ ayie, woyɛ wedding, woyɛ party, wopɛ drink a wobɛsɛvo ama no ate w'anim a, ɛyɛ Mizo ne 5G no a. Wofrɛ telephone number yi a wobɛnya bi atɔ 0246270221. Ɛna 3A Herbal Center ɛde 3A Cold Capsules so aba. Koko no ɛte sɛ dɛn a sɛ yɛbɛtu ase yɛbɛhye. Deɛ ɛhia ne sɛ wobɛnya bi abobɔ. Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye atom, ɛnyɛ na wɔ pharmacy shops ne drug stores ahodoɔ no mu. Ɛna Tabitha Clinic nso so, ɛba no diabetes ne prostate a, abusua nkɔ baabiara. Fo ani kyerɛ yɛatena yɛ ahodoɔ no mu na yɛnsaw yadeɛ. Bɛrima wodwonsɔ wote yaw wɔ mu, wodwonsɔ mogya di akyire, wodwonsɔ wote nka sɛ ɔbɛrima no mu hyehyɛ wo a, prostate no ara na ɛbɔ bɔ nkayɛ ne ho mpempena wadeɛ no. Diabetes no, deɛ akɔ akɔyɛ biara no, wode w'ani kyerɛ Tabitha Clinic a, yɛbɛhwɛ na yɛasa de ama wo. Kumase, yɛwɔ ɛyɛ Sofla interchange no so. Waforo no a wode w'ani kyerɛ pata ase no, wo nsa nifa so saa na yɛwɔ. Ɛne yɛwɔ Nkran, yɛwɔ ɛyɛ mmeammea ahodoɔ pii no ara. Frɛ 0202 ɛyɛ 347 647, 0202 347647 yɛnni nkɔmmɔ. Yɛgyina wei so na yɛada yɛn ho atwa si kakra ba yɛba a. pii aka akyire. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa Akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi rekɔhu nyanka ne awisiaa mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Taa One Media. Buronya bosome ne da ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafoɔ. Mmerɛ a mebaeɛ, na me nsa ahyɛ me kuku, na mede sɛ ɛnnɛ nhyɛ hyɛ yɛ sɛ Sompafoɔ, adeɛ a moyɛeɛ no, Onyankopɔn firi soro mu soro abɔ mo aba so, ɛfiri sɛ deɛ moyɛeɛ no, kyerɛ sɛ ebi nsii da, sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ mofirafira akunafoɔ, nnyanka, nnebɔneyɛfoɔ, wɔn a wɔnni bie. Twerɛ no koraa se, Wɔn a wɔnni bie no, deɛ ɔde ne biribi fɛm no, ɔde afɛm Awurade. Nanso mo deɛ, mode afɛm ama no aboro so. Awurade ɔnhyira mo. Bible se, Deɛ ɔhu akunafoɔ mmɔbɔ no, Awurade ɔbɛhyira no. Sɛ mohu akunafoɔ mmɔbɔ yi, Awurade nhyira mo ara na ɔnhyira mo ara na ɔnyɛ mo kɛseɛ ɛkɔpem sɛ ɔbɛyɛ mo kɛseɛ paa. Amen. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, emu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempeh a ɔbu adupɔnkɔn mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyɛ wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔbɛdidi. Sompa TV, ɛma akatua pa. Abusuafoɔ yɛsan so ma mo akɔ aba bio ba Sompa Television so sɛ wowɔ Bono ne Afoma ntɛm no mu ɛna wotie yɛn a aha yɛ Sompa 98.9 FM abusua sɛ wowɔ Bono East mantam no mu a ha so so ɛyɛ Sompa 90.7 FM ɛna sɛ wowɔ Asante mantam ne ne nkwaado nyinaa ha so so yɛ Sompa 93.1 FM yɛnto akaseɛ no so ma mo na yɛmfa mo nkɔ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo atena Sɛ mɛka ahyɛ no nso a, ɛnora nkɔmmɔ bi sɔree wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie mu. Ne nyinaa yɛ sɛ July bosome no mu wɔ afe yi mu na Ghana mmarahyɛbadwafoɔ kɔtena ase kɔgyee mmara bi too mu wɔ mmarahyɛbadwafie mu sɛ firi nnɛ rekɔ, wo a wobɛgyina baabi a abɔ obi bɛ yie a kyerɛ sɛ ase obi so ɔyɛ anyɛn, atu faa nom ne saa nneɛma nneɛma no, na kyerɛ sɛ woato mmara. Ɛwɔ sɛ mmara no di. Saa mmara wei koraa deɛ, mmarahyɛbadwafoɔ no dii kan kɔkɔgyee too mu anaasɛ Wɔhyɛɛ aseɛ sɛ wɔdi ho nkɔmmɔ no, na nnipa pii no ara de wɔn ani akɔsi asɔfoɔ ne imamfoɔ a kyerɛ sɛ wɔn a wɔhwɛ pɛtɛ takra mu ne adeade tumi kyerɛ sɛ asomasi wɔ ɔbɛɛfo, wei yɛ anyɛn, wei tu anadwo, wei wɔ ani mmienu ne saa nneɛma nneɛma no ara. Sɛ yɛ sɛ nyɛ asɔfoɔ nko, Ghanafoɔ nyinaa yɛka ho. Wo a wobɛgyina baabi aka sɛ obi yɛ bɛɛfo, sɛdeɛ daa mesɔre a mesi Akosua Asomah ne Kukua ne Yaa Grace mu ɔbɛɛfo yi, sɛ yɛka a yɛse yɛtie mmara, nti mmara ne yɛbɛdi. Na mmarahyɛbadwafoɔ no kɔgye too mu saa no, Na kyerɛ sɛ atosɛm mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de ne nsa hyɛ mmara no ase na ɛbɛyɛ adwuma ma ɛhyɛ aseɛ ma ebia obi bu obi bɛ yie, obi si obi bɛɛfoɔ a yɛtumi kɔkye no de no kɔkɔgyina mmara ano. Na ɛfiri July bosome no a mmarahyɛbadwafoɔ no kɔgyee saa mmara no too mu de bɛsi nnɛ, mampanin Akufo-Addo mfaa ne nsa nkɔhyɛɛ saa mmara no ase. Ɛnam so ma nnora Speaker of Parliament tenaa ase mmarahyɛbadwafie mu no na wɔdwalae paa ma ɔkekaa n'adwene kyerɛɛ mampanin Akufo-Addo sɛ adɛn na Sɛ wɔnnye ntomu a, wɔn de mmara no bɛto wɔn anim saa yɛ dɛn ma wɔn kɔgye tom mmarahyɛbadwafie saa ɛkɔ kɔ yɛ dɛn ma nnɛ Mampanin Akufo Addo de ano yie aba ama Speaker of Parliament sɛ mmara no a wɔte Parliament ɛno ano ɔkeka n'adwene de kyerɛ no ɛnora dua no a ɛnora dua anwummerɛ ɛna wɔn de bɛtoo n'anim nti ɛkɔbaa ne sɛe sɛ wɔte Parliament a wɔtoto bi ma no wɔ Jubilee House hɔ nom na abusua mmerɛ na Speaker of Parliament adwalae a na ɔretoto bi ma ne Mampanin Akufo Addo wɔ Parliament no, yɛnkɔtie no na afei yɛmmɛdi nkɔmmɔ kakra wɔ fie mfa ho. Parliament as an institution must be taken seriously by everybody in this country. It's for good reason that the framers of the Constitution mandated Parliament to pass laws. And Article 106 is very clear. It says the power of Parliament to make laws shall be exercised by bills passed by Parliament and assented to by the President. And 1067 says, where a bill passed by Parliament is presented to the President for assent, he shall signify within seven days after the presentation to the Speaker that he assents to the bill or that he refuses to assent to the bill. Abusua nti wei yɛ mmerɛ a nnora na Speaker of Parliament ɛyɛ mmarahyɛbadwafie mu kyeame hene Right Honourable Alban Kingsford Sumana Babe na ɔbusa deɛ nti a July tɔn o ɛna saa mmara wei mmarahyɛbadwafoɔ no kɔkɔ gye too mu na bɛsi nnɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mfaa ne nsa nhyɛ aseɛ mmaa ne mmɛyɛɛ mmara nhyɛ aseɛ nyɛ adwuma wɔ aberɛ a mmarahyɛbadwafoɔ no asɛe wɔn adagyeɛ ne wɔn mmerɛ pii no ara wɔ ɛho. Agya Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo de krataa ba nnɛ aba abɛkyerɛ mu nea nti a ɛkɔbaa saa sɛ ɔno koraa da nnora na nkrataa no nyinaa bɛtɔɔ n'anim. Na yɛnkɔ ahoma no so, ekuo baako a saa abɛyesɛm ho nkɔmmɔ ne saa nneɛma nneɛma wei a na wɔn ani taa di akyire, titiriw sɛ yɛrebɔ obi bɛ yie na yɛapam no afiri fie, Yɛde no afa yakayakadeɛ kwan so, yɛasi no aboɔ aku no ne saa nneɛma nneɛma no, wɔn ani taa di akyire yɛ Amnesty International. Ɔpanin Francis Nyantakyi yɛ board chair wɔ hɔ. Yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ nkɔbisa sɛ, Anyambia mampanin na akyɛ baabi a nsɛm no yɛadi aba abɛduro nkɔmmɔ yi, baabi a yɛadi aba abɛduro no, ɛyɛ mampanin na akyɛ anaasɛ mmarahyɛbadwafoɔ no na wɔn nso so no wɔn amfa nkɔma no ntɛm. Ɔpanin wo nti yɛka awia yi yɛ mo aha. Wo nua megye wo so o. Mɛgye madi sɛ wo ho yɛ, Mister Nyantakyi. Me ho yɛ, megye di so sɛ wo ho yɛ, atiefoɔ so mekyia wo biara. Awurade adom yɛ so so yɛ ho yɛ paa. Na wei ni yɛbusa sɛ sɛdeɛ Mampanin Akufo Addo wɔbɛyi Speaker of Parliament ano sɛ sɛ ɔno koraa no ɛnra ɛna mmara no wɔde bɛtoo n'anim no na hwan na adelay no no hwan na adelay ɛwɔ mmara yi yɛbɛsan ama aba abɛyɛ mmara no hwan na adelay? Wo nua meda ase. Na yɛse asono mmienu ko a, asase na ɛbrɛ. Ɛnte sɛ wɔsɛ yɛyi blame no efiri hɔ sisi a na deɛ atwam no atwam. Na yɛka sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no ne president wɔn nka mmom na ɛnɛ ne kyerɛ yaa yɛsan saa. bill no na ɛmɛyɛ mmara mma yɛn. Because situation a yɛn maame mo ne yɛn nananom a wɔn nyina a yɛbɔ mu bɛyɛ yom ayakayaka deɛ no, ɛha adwene paa. Nti yɛbɛsrɛ sɛ nka yɛnyi blame no mfiri mu sisi a na yɛhunu sɛ sesei no abɛyɛ ho ahia sɛ ɛwɔ sɛ yɛsan mmara no. Nti yɛnyɛ ne yɛnsan mfiri hɔ na yɛmfa nyɛ adwuma. Na obi nso bɛbusa sɛ Mister Nyantakyi, wo nso so ne wo Amnesty International foɔ no, education bɛn ne nkyerɛkyerɛ bɛn na moayɛ ama Ghanafoɔ ate aseɛ sɛ yɛwɔ mmara bi sei a yɛahyɛ a ɛreba abɛyɛ adwuma efisɛ yɛate sɛ traditional authorities no binom nso so ne mmarahyɛbadwafoɔ ne mo nyɛ adwene saa mmara no a mose moakɔ akɔhyɛ no ho. Nti education bɛn na moyɛ ama Ghanafoɔ yɛate aseɛ wɔ mmara no ne yɛbɛyɛ ho? Me nua meda ase. Ɛyɛ campaign a yɛyɛ wɔ Ghana ha sei, sɛ wokɔ ɛhyɛn mu a, ɛfiri sɛ yɛ maame Akua Dente wuiɛ bɛpem nnɛ, ɛfiri Kafaba ɛba Salaga ne areas hɔ nyinaa yɛyɛ education. Ɛ, ɛ, as of last week, Amnesty International ne wɔ ɛ, people a wɔyɛ adwuma wɔ Zambaga ne other communities. Yɛt education no dɛ yɛkɔ so yɛ, na deɛ ɔsɛ ɔhunu ne sɛ attitudinal change ɛnyɛ da koro pɛ adwuma. Eti no yɛgu so a yɛyɛ, yɛne CSOs dodoɔ no ɛyɛ ho adwuma, National Commission on Civic Education, CHRAJ. Yɛt ɛyɛ adwuma a yɛgu so a yɛyɛ ne da biara, na ɛnyɛ da koro adwuma a yɛbɛtumi agyae ne nnɛ, agyae ne kyena. Ɛna sɛdeɛ mɛsi aka no, suban ankasa sesa no yɛ a na ɛden. Sɛbe parliament ɛnyɛ da koro pɛ na ɛne wɔn kasa maa saa de wei baa so. It has been years ansa na parliament no koraa bɛgye atom sɛ ɛwɔ sɛ saa mmara wei yɛde yɛ adwuma. Eti egu so yɛnim sɛ yɛdɛn ara so yɛbɛdi nkunim. Ɛne agya mo gu so yi yɛsoso yɛn ani di akyire. Enti yɛde yɛn ani bɛdi akyire na biribiara ani nso so a, yɛabɔ wo pono mu na yɛne wo adi ho nkɔmmɔ. Awiei deɛ, yɛda ase paa ne w'adagye ne wo mmara a woanya de ama yɛn. Wai? Me nua, me nso meda ase. Yoo, Ɔpanin Francis Nyantakyi ɛna abusuafoɔ yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no, ɔno ɛna yɛ titirani ɛda Amnesty International Ghana ano. Ɛwɔ saa asɛnkwa yi ara mu no, majority yi a wɔnom wɔ mmarahyɛbadwafie, mekyerɛ dɔm kɛseɛ no, wɔnom kyerɛ mu sɛ mampanyin nyɛ mfomsoɔ biara sɛ saa Criminal Offences Amendment Bill 2022 no wɔnye ntoo mu ma ɛnnɛ yi ɛma ɛyɛ bɔnefosɛm sɛ obi bɛbɔ obi bɛyie yɛde no akɔgyina mmara no anaasɛ biribi a ɛte saa. Na Majority Leader Ayerɔ Osei Mensah Bonsu wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ. He was coming in, if you saw me, I engaged him just when he, and I, I was telling him, why, why that? And he said, oh, some letter has come to him that is delaying. I said, what? And Ayariga and others then came in on, on, on the wings that they were with the president. The president was in potential breach of Article 106. It has nothing to do with the president. It's our own in-house exercise to clean up the bill when we saw this. Should we allow the bill to, to go to the president for his assent for him to detect these challenges and send them back to us? Or should we ourselves clean it up and send and have the proper thing done and send it to him? That's where we are. So, colleagues, I thought I should let you understand. It is, it is. I found it most unfortunate. I mean, what happened in the chamber, but that is what it is, and I think that the House can do what is proper. The people, they got a bit disturbed, and they came to see me whilst I was sitting there. If you saw two of our people come to me, they were asking what to do. I said, okay, on account of what the speaker has said, send it to the president. When you send them to the president, they will come back. That, what have you done? Do we have to embarrass ourselves? No. So, colleagues, that is what it is. It has nothing to do with the president. And I thought that I should let you know. Ordinarily, we should not be doing this. I mean, it should have been some continuation of discussion between the speaker and I. Where are we on it? And I told him just last week that the president was traveling out. I thought that he'd be back by yesterday. In fact, he has to travel. Abusua no yɛtee ne nka yi yɛ Majority Leader yi a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie, Yewura Osei Kyei Mensah Bonsu. Na abusuafo egu so ara wɔ amanyɔsɛm mu no, ekuo bi asɔre, mmeranteɛ ne mmabaawa bi a ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu de adesrɛ reto Honourable Kennedy Kwame Akompreko Kɔte Aboa Agyapong anim sɛ wɔnya akukuduro na ɛne ne kyene yɛ a wɔnkɔte ne party na wɔn mmɛpere mampanin adwa no. Na mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ ɔma yi mu wɔ ne mu gyidie gye ne di paa ɛyɛ da ne sɛ sɛ ɔbɛsɔ ɔma yi mu a ɔde ɔman Ghana bɛkɔ anim. Wɔn nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu a wɔn yɛeɛ, wɔn nsɛm nie. We have realized that immediately after the election, all the party executives marching up Nicodemously to your house and pleading for forgiveness and vow for togetherness so that you join them on the campaign platform in 2024. But, Honorable, we want to remind you this Akan maxims which says, and I quote, Sɛ aboa no nya wo na sɛ ɔnka wo a, ɔnyɛ dɛn? Ɔmfee ne se. I want to repeat, Honourable, yɛse sɛ aboa no ɔnya wo na sɛ ɔnka wo a, ɔnyɛ dɛn? Ɔmfee ne se nkyerɛ wo. Honourable, we are here today to plead to you that nevertheless, never join them on any campaign platform because you are the only person that the success of this country lies in your hands. And we believe that Inshallah, Inshallah, yes, Inshallah, yes, you will be the next president yes, of this country coming 2024. We, the volunteer groups, and all we, the volunteer groups, for all this region, for you, because we bought to your message and ideology as Ghanaians, and not only as NPP members. Abusuafo nti wei ɛyɛ Kennedy Agyapong ne dɔm Kennedy Agyapong ne dɔm papa no deɛ yɛnim sɛ yɛsɛ wɔne ɔma yi mu ɔwɔ aburokyire Amerika abɔnten so no wɔwɔ ɛna ne ɔmo to saa nkra di ama no so ɔbɛduru yɛ a na ne kyerɛ yɛ a wɔntere party na ɔmo nkɔ wɔn anim. Abusua yɛtoa nsɛm no so de ama wo na Sompa akyɛdeɛ yɛakɔ so abɔ mo nkaeɛ sɛ Sompa akyɛdeɛ no abusua gu so ɔda yɛ ɔyɛ gye o Nyame yɛ adom a December bosom da ɛtɔ so 21 ɛna akyɛdeɛ no yɛbɛkyɛ de ama yɛ maame nom ɛnam so nti yɛka de akyerɛw sɛ sɛ yɛ mo anwa, bayerɛ, anaasɛ mpo anonneɛ ahodoɔ bi a wowɔ no. Abusua, fa wo deɛ no bɛka yɛn deɛ ho na nyɛ bafua. Ɛkɔba no saa no a, ɛbɛboa pa ara ama akyɛdeɛ no nyina daa atumi awie mu die. Anaasɛ mpo yɛ sika a fa si ahoma yi so fa ma yɛn. 0598 559 802 0598 559 802 Ɛdin a ɛbɛba no yɛ Tarawan Media anasɛ Blessed Foster. Abusua yɛtoa nsɛm no so. Na wɔsoafoɔ abadiakyire yi a wɔhwɛ ma aframafra dwumadie wɔ nsɛm soɔ wɔ Onimuonyamfoɔ Kwaku Ampratwum Sarpong de ato dwa yi a wɔkyerɛ sɛ ne Ghana card no ba baeɛ no aba abɛbɔ adze paa na Nyame nokwasɛm ni ɛgu so ada yi a ɛyɛ adwuma na wɔn wɔka no wɔde ahyɛ Ghanafoɔ nyinaa nkuran na wɔaka de akyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ ebia obi Ɛpɛ sɛ ɔtu kwan yi a, Ghana card no koraa no, ɛfa baabi no, ɛtumi wie no bɛyɛ sɛ 50%. Enti ɛno no ma wo akwanya no kakra. Enti wonya kakra na ade sɔ so a, na kyerɛ sɛ no ara no no, woda mu yi a wokora ano no. Wɔse wei no nyinaa no yɛ sɛ, ɛnnɛ no wɔ baabiara wɔ Ghana card so, sɛ ɛyɛ wo din, ɛɛ wo mfie, baabi a woteɛ, anaasɛ mpo ɛɛ w'awofoɔ ne sɛdeɛ ɛbɛsi bi ahwɛhwɛ w'afa nyina da no, wɔn akrukyire de agu so dada. Enti borɔfo kasa mu yɛbɛka no sɛ ɛyɛ partial document yɛ no wobɛtumi de ato kwan ama no ayɛ yie. Na wɔ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ yi a ɛkɔɔ so wɔ Nkran mantam mu no, wɔnomɔnyafoɔ Ampratwum wɔne nsɛmtwerɛfoɔ twetwe nkɔmmɔ. In the sense that a number of countries have now come to accept if you want to travel the Ghana card to come to Ghana. The ministry wrote, when the Ghana card came, we wrote to the various countries, various airlines, various airports to inform them that if a Ghanaian wants to travel into Ghana and he holds the Ghana card, he should be allowed to board the flight and come home. So far, the information we are getting it, in all the major airports of the world, Ghanaians holding Ghana card are being allowed to travel home on the card. But when you want to go back or travel out of Ghana, the Ghana card is, for most countries, you will need a visa. And even with countries that we have uh, visa-free arrangements, you still need a passport to make that journey. That is one of the reasons why I'm saying it's a partial travel document. Within the West African region, part of the ECOWAS protocol is that um, citizens of ECOWAS should be able to travel to various countries. But then even that, you still need something to identify you as a national of country A or country B. Now you can Abusua no yɛtee ne nka yɛ ɔsoafoɔ abadiakyire yi a ɔhwɛ amafra-amafra dwumadie so, Ɔnumɔnyafo Ampratwum Sarpong. Abusuafoɔ yɛmfa mo nkɔ ɛyɛ Dɛnkyira ɛyɛ Ayamfore ɛyɛ Dɛnkyira West abatoɔ mpasua so wɔ Mfimfini mantam. Yɛtete nsɛm bi sɛ yɛse owura bi akɔ akɔtɔn aberanteɛ bi ɛwɔ galamsey site sɛ wɔrekɔtɔn no akɔyɛ sikaduro so wɔrekɔtɔn no akɔ akɔgye ne ni anaasɛ ne seɛ. Abusuafoɔ ho nsɛm akɔ akɔyɛ pii na yɛn nuabaa Abena Badu Adepa yɛ ɔyɛ adwuma ɛwɔ Dɛnkyiraman radio a ɛwɔ Dunkwa ne ne mpɔtam na asɛm ɔde n'ani adi akyire. Nti wei yɛ owura no yɛsɛ wɔnyɛ Ghana ni koraa, wɔyɛ Togoni yɛ a yɛfrɛ no Haruna Mubao sɛ Haruna Mbao sɛ hwan hwan yɛ a wɔte Ayamfore ne ne mpɔtam hɔ nom ɛwɔ Dunkwa no. Adwuma a ɔyɛ a ɛne sɛ ɛyɛ wopɔ binom ne saa nneɛma nneɛma no a sɛ galamsey site hɔ nom sɛ ɔmu kɔkum ɔyɛ no sɛ ɔmde ne kɔyɛ deɛ na yɛ sɛ ɔde nipa wɔ supply nipa, yɛbɛka ne saa, wɔ supply nipa de ma amanfoɔ. Na abrade pa ɛna adi nsɛm yi akyi, ɔnkyerɛkyerɛ mu mfa nkyerɛ yɛn wɔ ahoma no so. Me nua, menna wo ase na menkyea atiefoɔ nyinaa ma wɔn aha. Na Denkyira-Yamfo ɛhɔ ne yɛgyina. Abranteɛ Haruna Muba a wɔno wagya mfinhyia bɛyɛ sɛ aduasa ɛkɔ aduasa enum soɔ, ɔyɛ Togoni ni, waba bɛtena mu ɛwɔ Denkyira-Yamfo a wɔsɛ ɔba abɛyɛ galamsey. Ɔbaa yɛbɛyɛ abosome nnan ɛkɔ enum ni, wɔsɛ ɔde tale a na awae. Enti no abranteɛ baako a wɔno nso ɔyɛ Ayamfo ni de hye kronkron, wɔno gold adwuma na ɔyɛ, watotɔ gold ni bi a Nyankopɔn adom wakɔ akɔtɔ Toyota Camry. Nti saa car no, ɛno ɛna Togolese sɛ car no yɛ ne fɛ, nti wakɔ gold buyer ne nkyɛn abisa ne sɛ baabi koro ɔnya sika ɛde kɔtɔ Toyota Camry no wɔnkyerɛ no. Ɛna gold buyer ne ka kyerɛ ne sɛ, me de adwuma meyɛ yɛ korɔgyen, memfrɛ mu. Wɔ sɛ ogya w'asɛm na woka sɛ da biara mode gold ɛkatakata mo ani na nneɛma bi hyɛ aseɛ ayɛ ana yɛhu anaa? Nti deɛ ɛhyɛ aseɛ na kyerɛ me sɛ mpo no sɛbi sɛ yɛ nipa koraa mede ne bɛba na me nso manya sika. Ɛnna menya tete sika 800 million koraa na sɛ mede hwɛ m'ataa so a, me nso mɛtumi atɔ Toyota Camry yi bi ada mu. Ɛno ɛna ɛma a ɛyɛ gold buyer yi hu sɛ adwenbɔne aba Togolese tirim. Nti ɛne wɔhyɛ da bisa nsɛ sɛ ɔka sɛ ɛyɛ nipa a wɔbɛtumi de bi aba anaa wɔyɛ no sɛ neɛ nipa sɛ wobɛnya bi de aba deɛ a mɛkyerɛ ɔkwan no no wɔ sɛ ɛpew na wɔtwe baako ntam. Ɛna ɛyɛ Togolese ɛde aketeesia a wɔanya mfinhyia no 17 ɛbaeɛ. Ɛna obisaa ne sɛ, na aketeesia deɛ onyaa ne hene? Wɔsɛ me sister a ɔwɔ Kumasi Asante mantam mu ne ba, ɛna mahyɛ da aka kyerɛ me sister no sɛ mede ne bɛtena me nkyɛn de no akɔ sukuu, nti ɔno na mede ne bɛgyeɛ. Ɛna gold buyer ne ka kyerɛ no sɛ aketeesia yi ɛnyɛ virgin, ɛsiane sɛ bosom no deɛ ɔpɛ babunu, nti san wɔ ne konsa ma ne nkɔ. Na ɛberɛ a wɔde ne wɔfa ase no kɔ ɛbɛɛ bosome 3 ntam, ɛna Togolese ɛsan ba bɛka kyerɛ aberanteɛ a wɔno totɔ gold ne sɛ, masan so anya wɔ bi na wɔde ɔyɛ bɛrima, ne ho gyinagyina ne ho so, na mmom mede ne ɛɛba na menya tete sika 800 million sɛdeɛ meka no a m'ani bɛgye paa. Ɛna mmaa gold buyer ne hu sɛ aberanteɛ Togolese adwenbɔne aba ne tirim sɛ ɔso oyi mpanimfoɔ asotire na ɛnea opie mu wɔ Ayamfore a ɛyɛ Kyerɛmɛ kurom hene Nana Akwasi Ɔpɔn odi kan, ɛna ɛyɛ Nana Boana a wɔno nso ɛyɛ Ayamfore asikafo amantam hene, Nana Kwabena Ɔkyere nso yɛ Ayamfore mmerantehene. Saa ahemfo 3 yi ɛna gold buyer no kɔbɔɔ wɔn amanneɛ a wɔn nso yɛ sɛnea wɔso wɔn tena ase na wɔn fa pran na pran ne nyinaa ne sɛ baako nyɛ ne ho te sɛ kɔnfoɔ. Nti abusua, sɛ wohyɛ yɛn social media no so a, wɔhene no a wɔn nso wɔahyɛ batakari de ɛyɛ akyekyedeɛ konkura sɛn ne kɔn mu, wɔdua 2 sɛn ne kɔn mu, na wɔde bidie ayɛ n'anim tum na ɛna ɔde serewa ne adeade abobɔ mu no, wɔnyɛ kɔnfoɔ, na mmom wɔhyɛ da yɛ ne ho te sɛ deɛ ɔyɛ kɔnfoɔ. Wɔn ne Ayamfore Kyerɛmɛ kurom hene Nana Akwasi Ɔpɔn no, wɔno no ɛna ɔyɛ ne ho te sɛ kɔnfoɔ. Wɔn kɔpɛ ɛpɔm baabi a obiara nteɛ a ɛdan aka hɔ, ɛna gya wɔn kɔtɛm siesie dan no mu fine. Wɔn frɛ ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ frɛ bi ɛnanfoɔ ka ho ɛsɛ sɛyi, ɛna wɔn anya ne nteɛ. Nteɛ ne yɛn nyinaa yɛ mɛtete hɔ ne yɛnhwɛ sɛ so yɛn paara sɛ aberanteɛ no de onipa no bɛba so ɔde ne bɛgye sikaduro di a, ɛne yɛn nso yɛde ɔseɛ yɛ wɔ yɛ kɔpie mu wɔ hɔnom. Na aberanteɛ no de ɛyɛ ɔbɛrima no ɛbaayɛ a saa aberantewa no nso efiri mu wɔ Prestea Unuvari a wɔno nso aba bɛtena mu ɛwɔ Denkyira Ayamfo galamsey yɛ a ɔbaa ɛbɛɛ bosome ɛne nna kakra nie sɛ sisi a wode n'aba wo sika nso nie. Abusua, sika no egu baagi no mu no, wohu ne sɛ ɛyɛ tete sika 800 million ampa, ɛnso ntomago nko ara na mpanimfoɔ abobɔ agu aseɛ na wɔde sika kakra bi atɛ soro. Sika no nie, nti ɛne ɛgye dɛ woku ne ma yɛn. Wɔse ɛneɛ momma me ahoma na menkyekyere no. Yɛkyekyere no ampa. Wɔwieɛ, wɔse momma me ntomago mobɔ nhyɛ n'anum mu. Wɔwieɛ pɛ, ɛna wɔn sɛ ɛneɛ wɔnku no. Ɔse momma me sekamma. Wɔfaa sekamma a sɛbi wɔtia aberantewa no kɔn so wɔ fam a wɔde bɛto ne mene mu ana bi ɛna ani suo ne mu no, ɔse yɛakye wo. Abusuafoɔ nti wei yɛ awerɛhosɛm a asi wɔ Dɛnkyira ɛyɛ Ayamfere ɛno no apolisifoɔ nsa aka no yɛne ɛdi akyire yɛn nua baa Abena Badu ɛne yɛkɔɔ ne nkyɛn a wabɔ yɛn amaneɛ yi. Yɛmfa aseda mma Dɔkta Bill Ɔtanoso Apatrapa New Site hɔ nom, ɔse sickle cell ne yadeɛ nkaeɛ nyinaa wode ba a ɔbɛhwɛ. 0243 345 392 Sowas Herbal Clinic nso stroke yadeɛ na afei hepatitis, fibroid, liver ne nyinaa no Sowas wɔnom hwɛ paa. Ohwim School Junction ɛna Barekɛse 0243 282 629. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na awia yi nsɛm a ɛboaboa ano de bɛsɔ mo no yɛde mo asi ne asɔre ama so mpa nkɔmmɔ atoa so. Me din de Yaw Boamah Libia Boga awia mene. Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng.